bobi eso ewa ha se nkro no se nye Asantehene urade a be de ya twere ho krata de aba se makwan na yimpija ye nkro wo bi a ensha Asante ase aban pija esa ambre atwam na nso se nkro e sha Asante ase ye wura nko an wotumi se opija se nkro no ti se okasa afi obi pija se nkro na obi kotena ba bi social media ayefo kotena ba bi kasa wo ntimi se yi a sa committee no report ewum enchira de yi a report na no ye kenkan wa hai ewum ekokota sebi kwaku versus boye ewum 1988 enchira bra mo ye mo adwene se ye de akonya no ekosom bono regional house of chiefs empanifo no bi ye se dabi yampene fi se ye ti ehesi kadwase de enti na ye se wo de ho no ekosom bono regional house of chiefs ye kenkan wa ha ye kenkan ye DJ simple media bi ma wo de beto so ama ye hu omomo Facebook no so akenkan bi enso wo ho enti nyese obi akotena ba bia na oka asem a enim obi akotena ba bia na oka asem a enim okenkan we emu nsem no a bebre 5th May 1975 asem no ba judicial court Kumasi Traditional Council ehun nsem enso ebaye sa we na Idris Mahama committee yewura kenkan ye afi etwam bra otena se woni amane etena kenkan se nkro ni bia se bi Idris Mahama committee ni twere ba se na dar mo makwan na yempeja eno na wo enkyira nwo ase Brian nam tiobodom boyem tanoso tano boase na subinso number 2 oba Facebook Opemsuo radio a obehu nti se nkro we nyina no enye hwan dia se nkro we nyina ye hwan dia Sankru a ye kan ho asem nyina ye hwan dia enti se ne ye sori na Asantehene wura de kroni ne dia se nkyira me peja na obi betima tena ba bi se ye makwa ma wo peja nkyira obi betima tena ba bi ye sori na ye wase boyem tano boase ne de keka me peja wo mu a hwan ne betima tena ba bi se o makwan bro Facebook ena wo PNDC member and chairman ono Alhaji Mahama Idrisu ne nsa hyase o twere be yewura otumfo poku a the second se omakwan so hu enti ensem ni bo ho a agi obi on parking kan no obi a onye na adwene se de wonu nim no omma ne ho kwa mo obi nkyerɛkyerɛ no nti ono dia ne se ne likes ene na yo benyanti no tra social media no keka nsem atumfutu agu nkofo ani saa nanso de obeye bia no no kura ne de edaho a obia anim no kura ne wom no kura ne de edaho ontimi ebra tachimai eba ye yekohwe video mo ye say yewura mfa nkuro ne bi ma no mfa nsom no asembe na esi ho ye hwe ho video wa ha ti sade na wo dia ba besere ade ne say wo dia oba besere enti ye besere se sa nyoma ni nyina mo nim no mo bia ntra social media na so bia ntra ba bi radio TV so ba bi nkika nsem wa enim no kura no eda ho san kura yewura pagya mu nyina na ono ane dia enye obi adia ayono a na timi ye obi antimi nya bi ono nko a nti sa afi o twagira pagya nkonya ni bia ne kwan so yewura na dama itiam se bra Facebook oba kenkan obehu Obekenkan committee report no ena mu baabi yewura kenkan ye committee report na Idris Mahama de baaye no emu baabi ena yewura kenkan nti so moto no mu yanimdifo na yate committee saa time man panyina de wanya ne baabi ko Jerry John Rollins epen so na yate committee se mu hwem ne hu sampa sa nkro we nyina yewura na ne dia na obi ko tena baabi se dabi ebe pagya omo dia isi besi miso ebe si wo so se bi wo krono dia so enti ade a yese ye ka ho asem na ye ma ye tifo mu tie no mo hwe Facebook enhu se no kura ne de eda ho se wo ko yi sisia na obo se gogo asa report u benya bia kenkan ho de kutami eno so obo se wa obenya bia kenkan court appeal court supreme court nyina no ni nyina ba mi hu se nkyira yewura na ne dia ene kutami ubetima kenkan bi no hu no kura bi ewum se nsem no nkyira nsem no court no sei na court ne kan ye sei na court ne kafa nkyira nsem ho sei hwan dia nti wuntimi nyi free aye ha elfa nko bono regional of chiefs ye makwan
aye ho no muti se ho no mbasum ho no mkoso asom so enti ye besere ye nya mfuture tugu nkofo ne ne me hu se bi Asante de enseseye no efri titititi ba bia nka ho no bia mefa aye ba bia nka ho no obia ni wa befa na so de ewo mu de ka ho no de wo ye den eno a eni kuram enti ye besere bra Facebook na wa kenkan bi obohu se de sitie wa kenkan bi a obohu se ampa de kan ye bo ana se no kura ne ye ka se bi krata da we ya ye mo wa hwi enya memensa ne sase wo hwe die wo ho a wo hu bi enti se wo pese wo tun hu no kura wo mu no okogogo obose wa e bi yaba na wo so wa kenkan bi wo se na committee ne kan e bi duru sei enti se nkro wo twe a committee no bubo so e wo ha nyina no se nkro wo twe no wo twe se hwan dia wo twe de bre hwan ani yemfa nko ba bi e de bre yewura se ono na ye ne dia enti o makwan na ono ampagya wo mu committee no betima pagya akoma afa ama nso mu dwumadi e de so mu so mu di ye e na mu de ba se da bi yemfa nkoma ni wura na aye na ade enti e ya ade bi a e se ye hu na ye sene nso kwame ma menti enfiri ho na fidua asantefo wakasa bi se uku apema apemeba na apema se enhyedanti na se bi ekusa bi so konfo ene wo se tukohia wa akwam na chesiri na ye sante se bi ekusa bi so yibra nyamekese ne nsan no adwuma ene Asante da so ya Asante ade biara da Asante ebeda so ya Asante empo wo hyamna mu kura da Asante eda so ya Asante na fedua ade aye hohoi enye se ene abefo de bi na ye den eboye abe kwara computer nipa se na yisu bi we tapa mugaze writing you tapa writer for ni bi no eno unse was space ne kama wi achi na Alhaji Mahama Idrisu PNC member and chairman Asante Hafo Chieftaincy Affairs Committee na chese assign se yepesi esua de a mesese kase bia ye kase Asantefo mpadi so Asantefo mpesku ne ye obi anya ka fi se Asanteni a ompesku mpadi sua enso watimi akipinyo enwomari ato meka se yesua na ebia wo maame okonoma yesi emfa bed setimra ubonu akotwe mpanase anase akonua no ase so oni obi se nipa bi sei no twema nso ajai fi se krata bia free 19 kodwo ho obenya de amaw ena krata no nso so no eye dada onim se we ye dada se ye de ye di Guinness ne neti afa so edi akopupu nwusie kura na obehu se ye nipa da se ne nemum tetede no obehu muni yedi nkomu na mo kamu klemu mu yese na me president bono hawa chief ya ga Asantehene president debi yese o Asantehene o sole na me president krata be ne prove ye wrong and I said the prove Asantehene wrong o say Asantehene ni ho kwan se fiepri nwa se eye enchira ne wo mo ka ho ne yetimi pagya o mo ye manhene krata be ne ni wo tachimahene ai nam so buru man so boy atachimahene kotra jama nam so ati oba ya aba atachimahene busane se edia ne ba ya man ko PV council man so na wo ugina ho a sebi ugina nchen a wo bo mumume no busase tachimahene okokokokoko he no ekosi sai krata ya ba ya fanto so nka ba bi nkire eye yetiefo na yetiefo ni o say that you graciously and in the spirit of magnanimity consider the elevation and inclusion in the Hafo House of Chiefs the following Tanosubin area towns which Tachimahene contested with you and lost without prejudice to their traditional allegiance to the goodies too. Sakrate Tachimahene kwatwe homanzo eno lusu enti se Tachimahene lusu ana wa ofira komu baaye ebe ye den udwo ho na memblemu no da match say wona empire dishon won pese ombesua de na sole omkasa Asantefo empire dishon Asantefo ni muma enne ye ka chem say ye ne e kire omade amahu se ompese obesua e be forso amwasua Tachimahene kwa to the sense akoko court ha bebre ni na wolusu ye ka say PV council den time ye Supreme Court dada no ana abrofo no e wo ho no eno no wa ya wantimi
ene den na nkro we be ye Asantehene dia Asantehene oya hude de oya wan ho aboa ebro ne tachiman ko ya tachiman adwane free ho that time no omo me kan no broma so free okotena agiaman nkro no osesa ko ya na ena sabre so sa Asante edi usunkunima ubi biara no eye Asante ebe ya Asante de wadi usunkunimi ana otimi fu otimi wa ena owro ka wafo obeti watumi wawie waji nkuro na nkuro no bepem na abosum aguru ho enasi wonwura ena Asantehene na edi ebiem opesi aka na ekọ abosum la ya omusa setachima hine bra esa ne ba ya oni Asante bako edi na okọ ta akora ho edi na okọ ntoam ho ema ntoa ka chense nipa na oba no o chenko dom enti ubedi nkugu eba edi enti na Asantehene eduru afi bia na mamre na mane bia na yeso de kọ eho eden na ta no be pia Asante ti yebesere wo mo mpa de suasua na wo ankasa bi ekusa bi so wo fira kwam ne nam nya no ase de be ba ya ebetena ba bia na ewuti ade na wo nsa ankase ne sontre so na ho na metinti na ho ye me de enti me se ebetena ho ade na wo nkasa asebro wi asenhye yemu se wutimi bu obi na di ne so a ne bibia na japade bia ye ne de asenti na ye wo kura ye friend bechem ye kokko ni edinkum ho ne ye beche eye esamu nyoma no de onya ye se kuro na anya ye se ye che we na anya ye se ye chem sana ade ne tie enti mu amumpa di hwamo de ye throw challenge let's throw challenge to mo say o wo kra ta bia etwa ye die mu a fabra o recordings bi a etwa we ye die ni mu a fabra o ade bi a che se Asantehene ntimi mo fie preman hene fabra we enya tani discussion ye be ye debate said na ye kosku yes ye make debate against an answer for no fabra ne fa be debate Asante so de ba ye di for ye ka kire se ye di for ye di bim so ye di bim na sabre a uni sankrata ni bi sabre a uni sanwoma ni bi ni de ka wanu tum na sabe ku sabe so wanu yinka yen kan semi mo bi ehu se wukọ baabi na obi gina ho na oka ena o yentimi mpacho yenko na no magere abubu aye kakra mekọ asuminya pacho koy mem premier si asuminya pacho koy kumawu ebre asumadi sechi bema efa tuo so okokwa yima wa mabiem pacho mumusa se okotena ho amanso kwanta hin kosi yewura na okokeka na nto so ewi akire wasi kumawu biem ye asumadu sechi ye otimi koye tebi ena sampa ena de mpacho se ye pe na ye di belifu pe no ofan fa ena mi nsi kumasi bi mpacho enfa no kọ National House of Meeting wonum ye wo hene ma yempe ma yankase kan ne enfa ma ne fa yi sabre ede kwa wuntimi provide facts and figures bi ade ye besre people should know better. Academicians for no so you people should know better. The lives of the professors and the doctors and you know. Mu say you are trying to prove a point in this modern world. Yet the papers, evidence based. Empocranes evidence based no nibia history. Your archaeological method wo ho. You bet me pay archaeologists for near kwa ye hwehwemu e wo ho. You provided that fact. Baby a bibia course you bit me provide. But so better radio so be enemy. I can't hear. Na mesre those a few illiterate no. Say ye besre mo. E mamu ma obi na no ye dia e na che say asem na wo kan ne no kore no. Na be no hu se sebi ekuchia me kasa wachem da. No de akasa. Intim jakari kasa na wo chem. Or bre is it say or finding fault will be BM. Yebesre Asante ye kura ye facts and figures. We say enkojina baby ada say na e kas dabi ye tumra ne ya kire sie kura ye den esi so kratai e just we be say a session and a portion of it and ye ya kire. And yes Asantehene na twa koma aban o
sabre PNC ka PNC chairman Rollins epenso no womo ene bai bro hafo ebra na yesi echem kroma adaroma na ekofa ye bro nchempo bai na bro nchempo manwe ya ne bai da fe ekire yesi sunya ye ne capital enam so na sunya ye ne capital no ye de kobo ne man hene na busanse sunya airport wan asase su nesi ya nka se wodumase na asase su nesi eti ye besre ye nsua ni yehu ne ye pa ye behu nti ne ye kyekere boa ye nananom nyansa mu nti eti na krata bia na ne wo kwa akai sa benya bi akai se ebu o menhye he ya okọ so enye ye na etwere ye o mo twere edingu ase okọ culture center national archives honom empokra no kwa akra ubenya archives ye nim se da chia se nkrofo be di achi ne enti na nyomebu a ye keep it safe ye nka na tenten ni tietie mu ane se only so say yentimi on fa krata bi anasa recordings bi empu video recordings bi a e kire say yentimi ena video bi ba abonten ya na atachi ma hene den time e besre katachi pukuare se nkru no ka on form on na se na nche so form beso no pacho video na e ba abonten won hu say a single person e deny say enya no kra na what bi mpokra wo baby say oh obi e deny say wo mom no e to esibi na dim na enye sa na baaye baby enti esre ye nuanum abronfo enye se eni abronfo na na wasem baby nemum so obi tumfu turagumani a mon sole na mon ka say ye oh yes say na mo bayire mo de bakumase o mo fa nkosire mu bayire ne bakumase mo be kwa enkran mo twam kumase mo be yese ye kumase na da be na mo so betwam yese ni manya asem enti nipa ba akofo ne pese minkum nyanti ne pese minkum nyanti no ode fore mu na si abrofo ne asantefo minima asantefo bi o maware abrofo ni bi o maware asantefo ukodwa kese ma abrofo ni bitim ye no ma na tifritete e ma ba akofo no ne pese minkum nya ne pepe enti no ne tumi a wo penti no emma no embesa abrofo ni na se ye hu ni se ye kan se ne do ma afo ne wasem ono ena ye kofa baaye no ene enso no ye kofa baaye no se be che ne se ye ne kotwebrafo eti na fedia ye besre ye nsuade na ye behu no kuro bi egum bia no ye behu na fedia Kwame medase enti wo hwe krata ye kenkan ya na Kwame kan ho asem sisi a wo hwe de toaso a or say in submitting these proposals for your kind consideration I wish to observe that my committee is not unaware of the historical fact of the Bronhafo situation as well as the strong emotions evoked by the present state of affairs. In the true spirit of compromise and national unity, my committee will welcome your kind assistance in the early resolution of the situation, which has been of much concern to the government, in the sincere hope that the foregoing proposals will be acceptable to you. I look forward to hearing from you soon. Yours sincerely, Alhaji Muhammad Idrisu, PNDC member and chairman, Asante Bronhafo Chieftaincy Affairs Committee, and on the Mayura, Utumfo Pukuar II, Asantehene Menshia Kumase. Inti enchra nwase Brian am tiobodom boyem tano so tano boase na subinso number 2 aye ye ne etwere na osa hwe krata ya meka ho asem aye kenkan Kwaku versus Boyi yen kenkan mu kakra ma atifo enso ehu se enchra de a na ho asem sorry den na ekoye nyina ya sakan se o enchra de Asante ene na ne dia wei aye na na tabiri Kwaku ono anakane no no enchira hene ono na utie ensem a mutwe wo mu a me pese me fa ha no na meskin kan free ho na ye mo hu aha o say the appellant, which is Nana Tebru Kwaku, has explained why he abandoned his appeal. According to him, he was advised sometime in 1982 by the elders of the Enchera Stew, who were apparently not concerned with the instrument charges, that he should discontinue his appeal because he and the said elders of the stew had decided to serve their allegiance to the golden stew and intended rather to transfer their allegiance to the Bronhafo Original House of Chiefs. Or no, Nana Tebru Kwaku na no ye nchira hene ye na adwene se oni mpanifuo ni bi
say efiri ne kokora no nkyira enhye sikadwase no mbe ye firi ho e de akosom bono regional house of chiefs ena obi mu ka je say asem ya wodi nam court a wodi koi ka be ye jaachiri die ne twaso na wo ye den entimi enye yie court nsem e ba abonti no krata na e ba abonti na ye kenka mu ehu no na otoa so na kenkan aha o se secretary no e court no secretary no atwere by say the reply from the secretary contained in letter number BHC 12679 of 15th August 1984 is that there are some towns described as island in the Bronhafer region which continue to owe allegiance to the Golden Stool and that their matters are determined by the Kumasi Traditional Council in the first instance with appeals from the Asante Regional House of Chiefs in Kumasi, and that Nkyira is one of such town or island, and that the Bronhafer Regional House of Chiefs has no authority over Nkyira as at the present moment. Enti saa ho na amomo ka bunu wono a san kro no setikagya so a omosum e wo ha no court no kyerɛ ba se saa ho na mo ka ne se ho no ye island e ho no obepo so enti ho no omo nsa asante ase no ontimi nyi se wo ye firi asante akos bunu regional of chiefs da court no se mo twere no nkyira e ka ho bi enti se idrusi mahama committee atwere we yaba adun kro we nyina guo se san kro we yewura makwane ye mpagya wo mo na enkyira ya bodi wom na asa court na court so akyere se ampa sei enete a ehfa biem na ode befa Ghana has UNMC a court so Ghana apa Supreme Court is assembly court de waka ne no an waka ye tia ne sese na enye yie enti ebia menim kwame court be na ode free Supreme Court na wo ko ebia dis e international court na yakoka asem no ho yo na fredia a quick one on that when him said the okay kind the Bronhafer bill na ye the court parliament na it states say a region ye create name say traditional council bi wo hono ma ni allegiance no oni wo Asantehene okra na edaso gina ho ensesa say regional house of chiefs statutory body ye creating in answer just because some baby info na wo hono e bia makabu na mo dey free puntu name so bi be yes president wo a oni to me ade a ye fini se to me no nipa kro ni to me e wo ne yonko ohene so oye president of the house ye to so aba onye president of nipa kro na wo house wo bi no so what I say enti se o mampanyi Ghana mampanyi e wo hoi na ye se Ghana mampanyi yeti hoi na afridua e na ye host sisia na ye chairman nebom se medidia se me yesa oni to me e dey e wo so sa nebom se e ba ha dia enu na wotumi se bia ha de menye si aha de menye si sana na che na semitimi kurom se nkyira na me na me se me de me ho me kwa Asante akosom o se wonti ase tumi benya de omo ye na wontimi mbofia pre wontimi mbofia pre opo da obopia ifia pre no metumu ade so ye bebo etu ho ade so preko ena wontimi so mfa nkokot so high court judge right enti obetimi ono ankasa beda ne de appellant na chese ode akọ ode kwa no akotimi se fia pre obono no so kosoma santinti court nsi ne kwan na he no anko na court hwe asem no aba yasem aba me na me de me yire ena me se me yire omma mu fie bi ma eno so de court sana de netie just common sense bitterness hated for Asante ena ema sabi oh yes sir obi su na kan o say abrafo yi o say ni o say tudi asusum a bisusum to pa mu wo so no bi so asa boda maka ho sabi sana adeneko eti na fedua evidence based na wo ho no I na mentia say some people are refusing to read and learn and name modern Ghana and as a modern word about school anya kura no wakọ edu JHS. And I went to because the list of them can say SS. Utimi kenkan etiase. Now people are refusing to read this. Now they be here too for true good. Na ka akokoti sem na akaka be sem dia na fridia. Ubi anya be man sem papa yotimintin. Jo. But that's Kwame. Enti said ye kenkan no.
bibia beye bia no yewura edina chi no krata no ayaba efiri ho eneba enti yebesre se oba Facebook Opemsuo radio obehu de dahoyi se nyeye ne twereye krata no so kwa obenya bi akenkan enti ebre no so na santimemu apagya nkyra na woti ba bia obehwe bi te se de ohwe asumnya ne bi na obehwe bi te se de asum social media bede da ho mo bi ehu se ya pagya nkyra ye ne manhene se de asumnya eba ya menka ye mamu kwa ye mamu ene asumnya oda bibia no opagyi kakraka so enti social media no de would me see wo ya Asantehene na wo obi be ko social media fa sa na mo we bi ene ne nko enti krata ne koto no hu a ono de ono wankenkan na wo hu no kura wom se obi a metere ba bia nka bibia obi a no bo ne tirim se sabi ye be gi de enye Asante dia nanso de ye urade ade oba ye mfie aduonu nsia o si ba bia da bia be ma japade bia te kam bia no magima de ampa nanti ofasi brema me na ye ma frefo so embrem Medasi. Fidia ye hwade bi. Ewiase. Onipa bi ni ho no mo a ade ye ne de a okope no okwa akosere. Ana de toso bi mu. Se obi eba obi na so na obeka kire ne se mesere wo bua me na ha no mo bua sa nipa kuo ye wo ha yi mamia. Na asekire ne se eho no nipa ni ntimi mfa ne pe enkoye bibi wa abra onko saa nipa no honom no eye ne dia ne ho entimi enkoye saa da enunti ena alhaji Idris Mahama ne court no saa de no esi wo mu no nti eda eye Facebook obia mra na wo de bepa bi ne kan unipa kro no sabe wuntimi nkenkan a pe wo bi oni ma kenkan na won kenkan na won kyere wase na wɔkyerɛ wase ansa na wobɛhunu sɛ efiri enkyera tuabodom wase branam tuabodom boyem sankro ni nyina da ɛyɛ akyeame dia na minhu ade a ɔman yi ɛyɛ akyeame dia a obi betumi aka sɛ dabi enya ne dia da anase de enya ne dia a wokɔpere akwakofa abakosem kyerɛ sɛ baabi Asante dokoduru ye biada ɛhɔ ye ne dia enti na ɛyɛ me nwanwa ye me ya sɛ da bia me kam se wopani yenim sɛ sɛbe wo ye krakyiri a wo ye court pani enti na ɛyɛ dan na sɛbe otimi dan ne ho ɛyɛ saa ne ma sei ɛno ne ade aya na ha me na da bia so me ya na masa de to sobo no ebi kɔbɔ chieftaincy no sebe opani wo frikika saa nsɛm yi ni saa ne ma tu mfuturo gu nipa ni enye ne ya mesere sɛ mumie nka no kora nkyerɛ nipa ka no kora kyerɛ damfo ensai damfo goro ade opani ni ye ne nye o tu mfuturo gu nipa ni wada ne kora na butu hɔ no mu wo konsuo de gu akyerɛ enti die na kyerɛ sɛ kyerɛ enya kyerɛ me dia ɛde na kyerɛ sɛ berekum enya kyerɛ me dia berekum ɛya sokorefo na gu hɔ ɛya sokorefo na gu hɔ enti die na kyerɛ sɛ ɛhɔ enya kyea media etis what bibi se obi akokon no wage bibi afa wote ase e eno na ya na ha me no onu amu kura no yemuza no onu amu ofrin fa onu akura mu no ofrin fa wo kura no se ye hwe ne emam na se akyea medi ne na esifo mu a wo ekobeje wo unsunu ne mra bu nyina ya ne dia na nso so dia wo ye no wakaka bensem ti yese ko obi ehia wo eno na aye wo ntasentase a wo fa de na ade ato wo fa de na ade ato etie mesro opani no ye nana wodi wakonya hweso di na ka wono tum na sesebe wo amesom na nana no mo ayesum ye pagya wo mo a eno nso so wo mu na wosikum ototo bo park so otobo na do nsa akwaso wachi ye besre ba bi Asante dokodo Asante ekwa rawra nkonya nyina ye hia wo ye nka sebra etu de ka wono tum na tena ho no mo na de opasa wo ye no koso na ye sebe ye ne bunufo ni asam wo ebunufo ye ne wo mu ni asam ba bia enti enkoye se wo nipa ba ko pani enti na sebe o man mu ni nyina ne ye ne bunu no akwakonya asam enye sa na te enti opani ye na ade ba ko ya na kame pa bisa se bisa se enti sebe o ye dan no ni asam
wahye da na se boapaye na ye no sentra so haya o sentra so haya na na wote ba bia na ye ho prempe ye de ho no mo prempe college ho no na na wote se bia so odin ene niam bia na wo ye nti ene ye bo pam wo a wo da wani a wo koye na fe wo ha woni sen wo ha woni so pese wo ba wo de bra fa che opa bra na se che opa no be so achia me ani no obadwu wa no waje wo ne je se sebe woni number bi keka nsam na nanchiri ma eba na obi nya wansi di bia no akokoto credit no akotena social media no keka nsam no otumfuturo gu ni pani asante free di mu no enye ne eko be na wo ko ye wo kire ko wo ko ye ebra asante ene denchira eko asante eko akwaji atra bawre akọ ama yeko zuru num ne nasefo ehefa na wo ko ye kire ba bia wo ne nam aden sure na munum ni ade nyina no ehefa na wo sabe ugina etikyere ye besere se wo sabe opese uhunu asante na bakwasem na uhunu se eye saabunu ahafo ene saabia ni nyina ya kyea media no wo de bra archives wo de wo ba bia wo no se wo de wo ni bi kura na wo bo Idrisu Mahama court wo de wo bo e de wo phone so ene anibia ba gogo wo bo pe ebeyi aba no wonya bia kan no wo hunu sabra na ye chairman Rollins ena na wo etu opani no ono ane tena ase ya no wo share da ene wo buo ni tirim se wo kotrotro ne ma bi no wo de akoba se sabi achairman emwa se de ebeya na kuro no enam se amanyosam kakra na wo na omupeso omuchichiri kuro ni nti ene opani no eya sa de no se beya kwan bebam na yetimi bia enkane bi ensuo bi ni ade bi etimi abo ma nkuro ni nsuo pagya enti no omu no hu ni se woni tumi nso ono obetimi de ne pe ana chama Rollins betumi de ne pe se bia wo pagya nkuro bi a wo ho no ne ade anaso wo boa nkuro bi eti na ma Idrisu court e kan sa asem no se wo sra wo Asantehene se na dawroma womwa no wompagya niti no wompagya nkuro na wo ho no no na se bi wo mu de bibi ba ana se bia adodode bi ba sa nkuro na aka no enso atimi anya bi wei akenkan wei ne den be na edin a enu nti washada akata wani eda na sabe manhene kra no wo ye manhene wo manhene no wo gifre hefa wo manhene no hefa na wo gifre eya wo fa ebu afare mu 1935 Asante Confederacy wo kenkan a wo san bi etina sa abere no na wo fre hefa adenti no wo bagye tumi na wie na wo bedan wachi abatoto abo de aba park so opani ne ye besre no wonka hunu se betena wo pie free form ansa na wo kosoro etu wonya se wo kenkan e wo soro ho no no na wo pie free asase ni mu ansa na wo be ye kentan wo soro ade na ekoso yi ye besere se ye sere ye mpanimfo ni bi so modawruma mo mane mo nana no a omo sori omo ni nam social media na omo tie de opani ni ka no enye no kre uka asuminya kra watimi atwam wo asuminya nkwanta kra watimi atwam wo da watimi abetwam wo no da uka sa wudi mirika gigigi ena me mpere me anya yie bia ena me wo fa yie na me na yie na me betrem ade be na obeye ho honom na sasabi kuku a wusi amanfo so wa cha na de onwono we wo to honom sa asuminya ya wo de ya wo na abesi hene wo ho asuminya no piesie no so ne hefa wo si wo sa wo ye bru piesie na ho piesie na aduanafo piesie ade be pa na kire sa wo ye aduanafo piesie ade ne kire ba bia ya bone wo free ya no ba no wo so wo piesie ne ho so nya dai ohun ebra so se ye ka no kure kire nipa sabe entasu fufuo kokko wo bia nim na so ye gya ya ne yakwakote fufuo opani no ye besere no sa niema no ayekoso no ensem fata emwa emas ahenie enkoso sabe ogu ahenie ni mu ase eti ye besere chieftaincy na nse opani ya waba wadawroma momfa mu na nsi fom na ye hwema niema bi ho no mu a eso nkata na nananom to nananom gine ho nananom di mu eti ade bi ho no he o mai constitution ya na afredu a untimi nsan bibi ho se bia nananom ete ho no no pese wo ye bibi e wo nananom obesan constitution obesan nananom akọ pre constitution ma kwa ye de o ye bi o eti so ne nananom tena ase dwene ho ansa na de kro na pese o ye e fa nananom ahini ho no watimi aye enti ye mesere se wo nipa kro wontimi nkenkan ya pa obi ma ne nkenkan kyerɛw ne hunu se de esiti ne hunu se de abakosam eso esiti afredu a na hwe ye be kan de nkan medase on kade o kabia ye se no kure na da ho no na obi